book ni mu a ye no ne ya wo no ya wo waba o say ansa na ye be nwene wo na say ye be form wo na yem na me asafo awrade me ni mu dada enti onyankopon already wa wo mu nyina no wa twere ho nsem o ya we na da wo be wo nso no bi anim gese wo no nko a enti niema ya brabo mu eniema anwedi ahodo ya akade wasa wo de hyem de wasa wo yifiri mu kwan ya wasa wo faso bo wa brabo ekwan ya obefa so anya anigye ekwan ya obefa so de arewo abesue wo so woni wabusua so nyina nyankopon de ahye wo nsem enhira ne enu me ne ye de beye enti asama ya de ma wonanka wo yi nhira no a ka wo tretene wa brabo no nka wo de serie anigye ahye mu anka be ye de ama ene da bia ya na meka me se ene den so ye de kan brabo ho ene oden wa mo ani anya den a abrabo ni osoro ahene ekura ye kona ne den so tresem no na aka enti abrabo se wa mo ani anya na wona wani eden no so fa na ho den so na anya den so se bi nya ntokwa ye nka asa kokko ntokwa ai wani eden no ayese ye ne se empaba okay bibi to wa anasa wo yemfonso a eno ane se obekentene ho na waje wo mfonso so atum na wapem akọ wanim sa wopem na sa wa correction sa wopem kona sa okopem a anakọ wanim na akopem a na wo sign wachi a na wasa tutu anamo no steps a ba bia wutie na ebia ma wo to form no wunti a ho biem na watoto anamo ye eno na ye ka cha wo se eno ne wasede ye wase wo ye nene asemu a aba beto bedwasrede no obofo ene de ne nam eho apaso nti no ye se mu anyina na se nipa nyina dane mo a na sa wa na ne bia wo wi a obeda no wabetware na yi esankran ne ye wo bi nso se omoda ne wi a na afa credo ne safo nti omo wure mu anu watum emo eba so anipa won hyeda eni ahode bia de begina wo emo ane nya ayi ye friends enklama na bro betimi ehuri aba ebetu wani anti emo ane nya emo ase ntate na ase kakape no aka se o fa wo mo so sa jata eba no aka je so be fa credo ni yo o de asia no apam ya won kran na yawa yadasugo anwemu de se ya tempo anu de eti anwemu na yewo nokre asamu a esie no ya ene obia etwene srani abasa manfo de ayesokodua ene tua wonom na so no etoda bia asam no ne potse ankasa no ne kanu ankasa no eya ne de ne namba bi ate hu hia se ye sekire na yeka enfonso ya awofo no mo ye ewo ye nkwada tete ho no mrante ahine kansen bi wo se wo ba so omra na so ni mbatete wunya akwala wo yesuti a wo se wonni mbatete nokre ena abai de want tete ni ye kwa ma me atete wo ye susu fa so bon ne ma awofo ni bi etoda bi anya awofo ne mfonso a etoda bi nso a ebinom eye won mfonso etoda bi nso so a apam ya na enfonso na ye no enye se bia me yes me mani sika akwa da bia me si be friend with your children wo man na wa wo no no fa mo ayonko ene wo no nya yonkofa it's not all about money apam create cordiality be ato wo ne wo man ntem create friendship be ato wo ntem dada na eba no bo no obi e ada wo ya kakaku ana wo ya sebo ada nti na eja wo befie na wo medwane me kai na nse mi twem wo konongo na mi hu poster bi billboard bi kesiesi ho me maami a me wie je chese of an ho dai me ne no bet na ye wo konongo maami rose etu ahene na me hu se wa firi mu kola ne mado do na egu abrochire no mbefa na mre bi a me kohwehwe na kira kwan but na se wo kwa abrochire ene se mante ne nka biem na nsen me kokuma se na me hu se ya friends se wo fra krante fitem ho akrante be se wo ba wanim kakra no hu se yi sign post kese bi si wa wo ye apam eto da bi a e wa abrabom no wo hu se wa hye wo hu kuna eto da bi a wa nya wo ne happy yourself wa ade na esi na ya asemu nokre na yese eto da bi abrabo se wo bo a eya wo ne wo ho so sa de wo ye no na me ka ma rose asema ma rose tu ahene
ni kunu no your friend Mr. Tu ahene okay na on na be your principal for Ahwehene Technical Institute a technical and vocational institute be say 2000 mu ho na me wie JHS no ka so me do beba kono ngwa na me di na chi ni na me ma me Rose Tu ahene betena ye okay dada eba obia pese otum de ka kohia no Black Sheriff kurom konongo ai SOMPA FM Mr. Tu ahene eba obia pese odim de ka kohia no adentia the one was in yet no okay or fire share ne yem oba na se bia ote wo kwa no aye di kwa visa sa de na hawo adna we mu di agro de wundi bie enti eya na gina ekwan abefa so a ube kreti ayonkofa de ato wo no ma ne ntem nokre enye wonom ka too much akwada ye bone ana ye mfonso ate ana ma ne hu ne mfonso na tia no na susu hunahuna wo tia ne wi no asa kana bata ho Mami agosi agwa wo ye nti na metea ho next time enye bio we ni we nti ade ya eni kwan sa wo ye a wo ye no enu ni en nti na mabo no next time men ko ho bi mami agosi agwa jo se ne catch o ye no mami I'm sorry oh yeah sorry cry mebo bebu wi ana ma sa atwe bata me ho enti eto da bia ehwan fonso eto da bia yesi ye mpagya mba adesua send your guy child to school na eto da bi nso so a ada yi papa bi frɛ ye nana ya bɛka na asɛm no papa bi se ma wo manko anso asɛm ye no me wo se me wo manko a me ya sɛm ma na nya wo ya ɛtɔ da bi ama no mu binom ɛya na ye vulnerable asɛ bibi wo hɔ a ye ntimi nkasa wo mu ayɛ sɛ ye ni ano ɛwɔ niema pi mu sanse ya mamrɛ no ye culture ye tradition ye beto mu no ɛne sɛ wo ba ye de ani jade yes oba krampoto to atwene be ma edem oba de oton torowa onton tuduro oton nyaado onton tuduro entina say wo ko anim se de krampo na so wo hye be ma ase akokọ be de nim ade chen so otie onyina no ampa esanse wontimi mmon be ma na wo se wo bon enti apam to da bi a eya na mma no bi wo ho a ye ni ano asem wo asi wo assistant headmaster ya wo no ewo KUST senior high school wani ababa wo ampacho ogefa video no to we de aba fonten tafidie no so enenam ho ba bia na asem wo sei koso apam wa wie school ni obi na tua school fees ma wo ababa wo asi so ko pa adwuma no adwuma ru asem na obe dance na ma me adwuma we me ka 2015 2016 na me nso so me dia me firi me here me se kwan bio me se woni sika so ayonko fa ne ade a ode ma ye nti no ye bibia ne na discuss nti wo kire ye ne ma wo abrabom okay abafa ho edai me ko school JHS teacher ni wo bi o mo de ne ba won firi kuro mu ho ya ye ko nso ama me di nso wura ne dem obeso me nufu na ade asa bibi na ba ye se me si tu na ni so no kai sata ma yi aba sa so ntimi mkasa onu ogina ho ana me dim ni ka efri abonti na efri wo no na ma mu obi amane me papa nko na me ka kire no wow intelligent me papa ni papa me ka kire no okọ ne ho ka kire ne se de asie no wate na mu o me bi nsi biem on person adwuma bebo no eto do bi no se ya nspect one for one to tankuru wa mu de ontimi obesuro kra ontimi wow na satanam ye prupurupu mi bosi na obi a medrum adolescent age best 14 years wo na satan 13 14 years na me ko school ntamunti 13 14 years na me wo JHS mu ho na me nufu abobo enkuru akese mu odu na sisi wo kama na me sunso tanjire ni bia na akutu ni bia okay na me sunso bucket me konso e wo pipe ano ade ebre teacher ade afu ni fie kwanso wo di aye no wansu ya me na amaye bi sase na me nsa ehodi nsuo no bucket ni mu osoro no me wansa wode ne nsa so me nufu sa abram so na enya nyini nsa wode bebo bra dabi angona ni teacher bi nti ne no te se na na ma etia so mitimi enwa ni no na eginagina ho mitimi bo na so mankasa abra na nsuo no so sebasa enso no kra hwe egu me yasa me jamu se nti osonso no mu sei enti odi si wana me shares my would ba me wan se okoto kakra na opagya ne mu na me bo na som wow apa me koso wo kon krankuma mu titiri wo a ya teacher ni hwo esimi ba ye ni ano ene nkrankuma mu so no brofo kasa krampo nso so a ye nsa krampo entimi express ye ho sa enti
a teacher for will be a friend TOC. Teacher's own choice. Yes. When we buy Honsono. One can't show us our pill, office beer, win your beer, and our young so I wouldn't mean cat. Men's time comfort bill. Obekam me obekam ya me your beer. Ye ni bi so men fa won chow me come on to musa. Okay. Na if you want so no obekere no obekere de so a everyone you know na subject na wo ye no kra na me nya de so want me kra ba ma me you lower mass kra so da. Okay. Because who be beto no so and check kra po no operate transfer free. Obekọ because no me you be a me dwene me ho but unfa wa asem any kwan mu ma me fa me feature sa. Okay. Me breaks dan ya me ti me bu me ho say na what wa pa cancel no me form am ti me so me bu me bu me de Penny will fear penny will rim. So what you say? Koso ye nkuronkuma anim. Akase mu de nkoso. Akase mu kurampo ne max nti. Tertiary institutions ahodo mu nyina da. Obekọ professor wa bo akokora. Akwada wanya best 79 kora ne because de osi so a wantimi anyo no ne nkokora abom professor obeyo. Akwada wanya best 70 ne nana na ye no. Ne nana korapo bi chen. Enso no ordinary asine so na nsa ye bi si ye ordinary asine so akwara ne se won pe no enti wo back class a question bia wono no obeto ama no eno na ya nsantrofo no friend sex for grade no sex for grade. Oh, okay. Enti se otoma no ontimi abehwe obebuno ontimi mo no tertiary institution ontimi mo na se do obesi a shout ne ne ase jojo ni ade bi no eche na ga ne yi fila ne ma ye enti ya approachino course rep for ne ade bibia approachino and no say this is what they have heard. Okay. Set aside dia wonya lady no onya na adwen so obeka na no atom sa and na ode ne nsa ato na no anase wajai sa ne ma ne nyina onde ni try yi apam sa ne ma na ekoso wo bia wie school wo kwaye internship keke yes ene ha de be found dia I just say me boa wo no a one sika te said ye obu ho a obu twa ni pay na bi sika waju sika awie no kra ma me na nda asahia me ha se enum obekọ na ho ye hotel ho ye guest house adan ya ye hia panyin ni se ye nhia na obekọ no na ono nkwa na obekọ na wakwọro ne ho de be kire wo ekoso na we se ne ya na ye bisa se awufo no mu bi nso wo ho won fo nso amese ya wo ya wonye wadwuma ye no ene se won kan kwada no emma wo no ye de ani nyina kwa kosi ne ya dwuma si adwuma so ene ye pesika sika ya kwada yi da chinti ena ye bre no so ye diskane ba essence ye creative friendship bi ane ene omu nni nkomo akwada bi okra oh mommy I want to talk to you oh I'll be late for work into no ma me nkomra me ba e be din ko baba nso na nkola anada ende tesi pa and kwada do my adolescent age a lot and the cost of my brabum. Akwada blanti akura nim se bia me da enso betimi afri me bema mu aba na se e wo ho a me bema betimi asore agina ho ana se bia me yoba akura mpo na atenka bi beba me mu ayesa me ne mema nkodi agro ayese obi so me mu a me ho ya me dani ade nti no what should I do ye nkyerechire wonum ene ye tradition nyina can ne culture ye kire no school me na ye nkyere bi culture is what a way a group of people live and so na ye dey yakofa ye niam ne nyina ato nkyane akofa nkofo kwasi kwakwa hwententi broni je bisa akura no culture akura je se okobisa AI what am I say enti yan kasa no yese enkwada no wo mu second family any school mu na first family no any yan kasa enti yakura no se ye ya said ye se na enna no mo ne ahwefo anase guardians anase parents na se ye de nkwada ne ko na akyerɛkyerɛfo no mu binum anase sukuufo mpanyimfo binum so no e de nkwada no eye hanam ma wo no se ekwan ye fa so a akwada we se akwada yi apa wo hwere ni ma 17 years kura menya show so bi teenager small girl osapa na papa panyimu ya woda Facebook so penimfo na soro nkra no nyini wo ho kura po na think about your family. Last 2 years it happened. Say papa panyimu pa and what that so no enim guasia pa what they awukura de akura keto we akura we ema ya na ye mu odugo ya na ye hu so hwentia
ye nimi a wo so hwe nti ama me akoso aboabo agye bese ye nko na papa yi pe na akora no ho nti a wo jaja no ho papa pe ne mu akora yi ye o selfie na wo show space headmaster mu ya o te wa konwa baabi o te ne so asa ne office and what the wajiji ada na konwa nim wo baby wo SSO akwada bobo nse we yahya na moto mu ena ne nsa ba ko eda nufo ba ko so ba ko so ahye na moto mu na waka akwara na bata ne nkyem na ne nsa mienu nyina na akwara no so kita phone won say osaka wanso wedded husband oye noble man it is a won nwene obi ahokrampo na won nwene wo ma ho won nwene wo yire ho yi apam niema we say ya nkwa ahoma no so mra that video we say wo manya bi hwa na say wo manya bi ahwe koso na enkwada no so binom so wo a enkwada abone say wo hwa akwada ya wo gina ho ya this is not the first time ya wo ya de because or enjoy their war ye no and I said your papa na ye no no so na ni je ho bi apart this is not the first time because o tie and when you want to kiss papa no so forehead so wow eti eniema ni bi wo ho a na who kosam eya sema maminya mami ni din no na mami gifty emisa na yenko ne ho na yene no enkotwetwe enkomo ne foundation no mame hwe na yene no emo enkomo sanse eba emayuwa se wonum esisuo ana se mabunu ankwada wonum esisuo na wate foundation wode eboa se beya saa ne mani nyina no ehwo nkyerɛkyerɛ ye boa wonum atenetene wonum akorakora wonum yese bode edagya so na sa wan kusakusa na ebehye eno tin guide and save adolescent foundation edin ya de ma me pacho SOMPA so ni oma ye na wase ne emu akwa aba me dofo ma if you know what is saying onyankopon kura yen na we de ya ba oboboa no awie ya eye bokon so enye bokon sa ade we mi hu de be frɛ ni mpo enim gu asesemu a assistant headmaster ya wo KUST wa kwa akɔfa abai ya may ade save e wo various schools ahodo e wo may mu a yesi yade won mu akɔja mpanyimfo wo nti no won hwɛ won so emaye nana SOMPA FM. Obi na ahye a oye ofreni pem bi sa say saa bofra we no bebi a wo free ba no entity ye ben e na wonya a wo fi a wo de ba wo ko school no na wo fo asem ben no mo ka kire no a ofri fie ko school e na saa master ya wa ye saa de anyenye bi a wo free abusuam because wo hwe emfoni na nani afi pa emofra e wo na buhiem entity ya ben e na wo de ma ne fie mofra ono ane ma na wo de omo ba wi ase entity ya ben e na wo de ma wo enti e koso pa me de me asem we bi ma bani mu no enya miensa enya nan enya num e bro so pa e koso na okogina afidie so na wo kasa teacherfo no mom na ese mofra na teacherfo ahya ase ne ye frefro na ye kan nsɛm ani sɛ ye ka kyerɛ wo enti meme de nimremu abɔfra no emra na ya hyehyɛ ɛwɔ Ghana ha sɛ ɛmmɔ mmɔfra no ho ban no mepatɔ emra no wa na ɛhwɛ emra no so ɔmo amra no hyɛ wɔ mo nsɛm no ko ɔmo na ebu mra no so wokɔ kasa asɛm yi a wonya mmoa bia ɛmma abɔfra no efiri sɛ ɛnɛ wokɔ Ghana Education Service a yɛsɛ yɛmma abɔfra aba afei yɛsɛ abɔfra nyɛma a owo ho kwan se wodi nyinsɛ ne ba school
Nanya sa kwan no wafa so no wakonyem. Enya sa kwan ya e na wafa so wakonyem. Ya ka che master ne sa abofra we enyim a won ma ne kwan mo fam school. Enti we hu ne se ene ma ye be ma abofra na anyem no waba school no. Ono so betumi ne na ye bi. Sa master we eni se ye ma no se ye ma ne chance kwa ye ma no transfer. E wo se ye yi na di. Ye yi na di kra free system ni mu. Na ye SOMPA FM. Efisha me de ma de ebejawo. Na wa hwe so ama me. Na wo mom wo se ade ne de wo se mra ne wuti. Na de ya ne se wonye tite ni keke. E tita fo hwe na se. A wo no ye nhwe so de ma wo mu. Na wo no ye se na ne ma na omo de akire ne yenim ne wo mo ye. Mami misa we say enkwada ya wonu mo ko senior high school sesi first grade schools ahodo e na obekọ ye ton ene ye dia mankofo na who might be sending me wako some of the schools say we benya ho a protocol ena 7,000 ena 8,000 ena 9,000 ti akwada na obi wo ho a wakono kosi headmaster na school panyi bi so a o meboa enti meboa na akwada no so ebi wakora na maami atete ne nkra ne bi wo ho school bukura mpo na won suban ko wakofie so a won suban ko akofa bible de abo ne bo enso meka se na wone empanyimfo we kura ne na na wo na wone na etwempena akora ketwa ane eti wonyini se GS anasa mpanyimfo mo hwe ye nwomesua sonso no eniema ekoso e wo ho nyina so no efa kese na so bo ne betimi de abo mu na sa abofra we ne maame ekotu esika pe school amano no ne maame ne papa egbo aguguo no woteye enti onimta sesi ano o pe bibia o de de wowo ena ekwa akọji ade a wo pe efri say wakosu akosua ade a kirecha enso yesi school na koma da ho na wo pe no wo mo metue sika nsa na wakọ sene maame nyi sika wakọ bo obetia enti se ma bedru ha de a ene ye me nso me ye obaye a me wa anufue me de manufu be kwa akọ map master no na wa ma me mas na wa ma me echa enti ene enkofra ni esua pepe ye ni wi as efri say ye mpanyifo na nkasa na pepe ye ni bibia onim sa wodi bibi na be kwa akọji bibi ena eni se eye saa eno nti enene yeni pepe ye ton nkonya ye ton abushia ne yema ye ton suku akola ne kokora no je se ye koto me wa baba ya owie school ne results ba ya na me ka che ne se one month pa ye se baby a wotunsu ye ne beba no na wanya enye sa baby a ye de ne betu bia no ehwa no obekọ me suku a me ko wie ye era na me ne obi kasa na me se ye badge ye wie ye ema ni nyina me na me tumi di me nsati me bo se me ya aban ye juma a ma ko school a me to aso enye se me nya ne pepepe o suku no na ni mapu enso me wie ye no me ame bo me ho mode me wo ye nyina na me tro SSC ko si se me nya ye a ma me poli ya pia me ho akomani efisa me wo botaye bi na ne nyina twa ko si se tesi ano ye pe bibia fofofo na nanu ma jan kire okay ye swa no wo swa ne ni ya sha ya kire wo ba wiase wo ya Africa ni wo be kuta se kan wo be do afuo so wo pese wo kwa aban mu a ana wo ya aban adwuma je sa wo de se kan do afuo nya sika kankan na ade atobook ene ye se ye mfa bibia ma ye free enti free na na ye na mu no enti ye pe bibia fofofo adenti na akola etwa na wo se baby a ofata se ye de ne kono oba tan ko fiansa enti dia kwaso ne de eyeyenya ye mpanifo ene yen abatan ye nyina ye ka ho bi aye sei akola ya wo ye sai se ye nya no ne ye bisa na suku wo na wote no ote ono anete my gift ye ane se ye de na kotu school say Sani Emma we say kwaso me a mete ase no mu
me wo je chechiche ni bidi me so me nufu mba me dia me bo na ni so sa ko ka kire me papa eya dia ba dia na ye ya enye we ya pie ni ntia kane no na esie no na social media no enhya da ni ho nti no ye ya na ehya kokoam ko da ma bonten na ne social media nti na amasa na ma we se pie no ehya ase ache dia be na as a contract on mine ye be ya ye betimi eyi sa ne bonefo sam we sei ene sa ne ma ene enya we se dia free yesu ko ahodo nim eno ti na Guide and Save Adolescent Foundation. Yes, a guide, no. Yes, kwan obi a obo bibi ho ban o guide bibi. And I say kuna, yes, ye che emofra no. Enti se si ano ye dia ye ya ne say, ye ma nipa nyina hu say eniema bone ekoso. Ye nsori ni ye nkasa. Na ye hyase enya nche kire oba tan hu na asede. Teacher ni ehu na asede amai panyifo ehu o ma asede na mo say some of we ya ene so we 15 years next 10 years no or 25 years or no man no abehye den sa enti ye no omo ni ye dija wo mo enti ye sorry ni enye bibia obi anya na asede ni enfa mo fa ne ho ban na wo mo si kwan bone no so no ye sanchi o mo mesi kwan papa no so said be ya da ache ebe ye yama ye nya sa tani e ko ne de mo fra ne de omo nam no de eno a kire se da ache Ghana ye ni da ache papa bia corruption na ne nemu enti amanfo sorry na ye nyina ye nya ya afamu de asofo no me ye kan teacher ko ye kan me amampanyifo ene asofo akwala bi ko Sunday school se o free abushia ne papa tumi gba akole ye kese na ye bibi wa asori a obetumi ayi kese a de nimdie wo no ho no kra ne ye mfa ne ntu bibia no efi se ye ko ne ye jisika ne papa ntumi nsua bi enti ye betua na fi nchen ni afa de na wo fo wo sika ni a kire no de wonye enti baby a enti ye nyina ye nsori Mama Gifty ma ya na wase pa se ewie yebo wo puno mu no wo bie ye na won kire ne wadwen kire nsusu ye wo de amaye wo MWHO asem so wo sompa so ye ni so pa bibi hian ya ye besa ba wakachi bie da ase me da ase pa ewie ebusia Madam Gifty Emisa ena ye ne no ekobo nkomo no wo ye CEO wo Guide and Save Adolescent Foundation ma yanko apam dada ho ye bema emema ne to da bia ebinom won mu hu ema no fo wo hu oba to wo hu oba sinimu a na sabia so sabia ku na adwene na ekita no na yira apam de entina ya na ba ne sa mama me da se eye eka sune ban a oba de de bo bema no ho na to da bia ya na won hwe ba bia wugina me sesa won nwene wankasa ho krampo na won't you think about your family Rona kan bi se de obobo obo so se oya baba wa sabra na no fu no afi na na epiepie de ekirekire ni bi ye no eno na eduru ho a eya akono na eba won se usu akora sa ade ne timi ba ho nti wunya de wakwada mu na wo ma wakwankire ha utimi toto ne maye na mo wanhia saafo no bi na akosia de asoro woni beba ahoso no wasoro enti eduru se ya aya kan se dwaneje wo kra ankwa esanse Petro ani gyanhia emfa ho ne se de wo se wa bene pa wo de nyame ngosra wo so udi agora behwe ase enti etoda enye nwanwa we itimi to asofo obi mo dodo na oba warefo etimeto no meyeye na mu meduru ho a e wo se wudwane je wo kra nkwa na wugina wo na so maame me sa ne ma binum se ka ho nti na de kire man kire no eno ka ho nti na wan kire me ka se biribia na me kire ade a na me kire class 5 fo ade yankọ break mra no na nkura na sesa no ma sesa ya dai omo sa ko life foforo omo ko chi omo nim powder nya sam ketwa into class 5 me che ba ku twa ne to primary ai ewie ya omo ma break na omo kokọ tena ase no
asemtia akora no beka ne say yadame saa bre na me de te saa time na se o yadame ni say yada na o yadame no because o dwen meto no me hu say na wa fere obo mu wie akora na anim asesa no akora nso me bu no wie na ma fere because akora me nim say class 5 de usua onim hwe nanso to a me dwem ye no nya nkora ato na eto ni modu nti say wanya kyerɛkyerɛ ni a sabi nyamesoro wo ni mu a woni be ba ahoso no akentina wa afọ kulampa ma yi won mu hwe ai nti ya na me say no eja be ya makuru wa impare me because the ekeka koyi apam nyame ampata wokyena na udin age ba bia the moment abaye nso no o certificate na mfa ho ne kese ese de etie obi anhu okura na emu adura pa ansa kurampo na obedru ba bia headmaster assistant headmaster wadri na bra wabre teaching no yankwan ye nimu ntamo share na bra wabre ya wonuma bugi baby a wadri na omo friend no nickname bi me refi mehwe akai wasa kita nickname bi ne beba no na me ibisa obi ben ne pa na me ibisa adekode nti omo friend omo se oye owo swag tu okay Mr. Swag no mewo na me bisa me ho se baby a watifi adu se bia kosu akuma akurampo no enhoma ne ntokuro ben ne wo ma wonhu bi da me mema ya no mani afi se wadga be se 55 mama yeboa 60 se wasi so dada akura ne ya akura to akese nkuma dantamu nyina wo hu bi ema sitokuro ne ewuwo mu nyina na enhoma ene nutan ye wo mu nyina wo hu bi esi what else do you want yanka adwoa so opedie sisi wo na we kura na nkwada se na ode adi wo mu ya we na aba abonten onya sure se ne kuruwa na aye mabuso we ne to ate na wo sa wa ma akwada we na me ka se eduru se ese odwana je okra nkwa no se ya ade a eta akoso ababa wo we no omo ye se ombete papa no to na obete no to na ombe ya ma ne ho ada ho we ya sure eno ono so anim ababi na so ono so anim gwase ne papa mo ne maame mo so hwe no a se de wo si enjoy na bia wo twetwetwe ne ho kura de apasa de okam no ba ya adweno video no a eba ya nkura ne wie school amo ye video ba se yen kan kire awarefo no se they are coming no mo so muti a ombetwe omuti ombebo omuti ngofo kunu mo esika no mo ba ba ebegenti awafo nyina ye o wie senior high school o be peda achen bi o Woman ne da for no na e ka sa asemi. Apam da che na am say ne ye ya na. Until nobody was born a criminal, but the society made them so. I agree with you. Yeah, just so am na bi no mo bon time. I totally agree with you. Bibini pa no sabi enye ya bra bo a ye de ko school ni se ye se ye mo akoda aba. Na se ye mo aba mpo a tworo no se agimi sambata abofra akoma ho na ye de nyansa aba na wai. Nti aba no wo se wo bo a wo bo ni nyansam umma akwada aba asen hwe de ekoso we ne apio de mpie ye school ni akwada timi kodan kunchire samba school ni nyina ekoso waho nti ebra so se ye mpanimfo no ebekeka niam asisi eni ntem na se daachi nkunimdie ne ya na ye fa no ye peye mane daachi ye dia ene ewo se ye toto niam binom yie na yenguma sua no ye ma ye ni ko ho pa ye ma me apa mame na se ma me sanka we na yenhwe okay ma me akosua goaboaji don hima manager ya SOMPA 106.5 FM Accra hasenom esina basa so se ni sere so no ade a ni suku asem na ye kan ni suku asem na ni suku asem na ye kan na bam ma yenhwe na phones ni firi hama me na yankɔ ne ho na ansa na yɛbɛkɔ ma me akosua goaboaje wona busua Jesus our source ya etwanitia efrani Jos Ministries wonom de ensem de bi eba na wase obi ayi na son na wotie bi yɛka potoka sa asɛm bi ewo mu
say African man must die after the last 3 dies. Bibini ya wo twatoɔ no ɛwɔ sɛ wɔwo a na kyɛ sɛ dua twatoɔ no kora ewu ansa na ɛsɛ edua ɛwɔ nkwa edua ɛbɛ aduane edua wɔwɛ no ɛyɛ ade a ɛbɔ ban ɛno ntini Jesus our source Joss Ministries wɔnom ne Joss bread and pastries Joss bread and pastries ayɛ collaboration na sɛ wato kɛsɛ ya wɔkyerɛ sɛ memende ya edi animu ya 4th October 2025 wɔnom ɛyɛ dwumadie bi na wɔsɛ seedlings bɛboro sɛ apem 1000 seedlings ɛna wɔde ɛba bɛkyekyɛ ama wa wopɛ bibia no wɔsɛ bɛgye free of charge wɔnyɛ okaprɛ wɔnyɛ osempoa na wɔsɛ kube ɛde ewom ɛna afei nso no enuaba ahodoɔ nso so no ntimma anasɛ seedlings no ɛno nso ebi ewom anasɛ wo de no pɛ sɛ wonya edua ebetimi ama wo shade ebetimi ama wo enwunu nkwankwan nuase enyina watimi atena ase agemframa de a na mepacho memende ya ebe ya no na wahia ye ewo eye Joss Ministries domi Save More Shopping Center wonum animu hɔ a na waba abegibi na wɔkyerɛ sɛ mpanyimfo se wɔpɛsɛ aduane ebusuo wɔpɛsɛ wɔbrɛ ɛkɔm ase wɔpɛsɛ yenya mframa pa ehomani ɛsɛ nya bambo so nonko ɛde ma yasetene sanse nua sisi ofi a mframa no ɔden krampobo a enya ade ebetimi ahyeki udan no ɛna ebi nkura bebu agu aba abedi ewu ɛno nti ne ya afa kwanya we say so na meka tro eye free of charge eno nti no wose wode boa ama eye ama Ghana nso no ye mbobre se ne obo ade boye ya ye beto ye no wonom atimi esa de abebe sanse ne nipa bonfo bi nti no ye man no eno ane se enframa fa ya na ne edan yabu ene yenya dan yenya mframa pampo ena ya home wonom ba bebo ntimpa tro wo penchekyeremu bia da eye 0457 171111 0557 171111 kai na hye no se eye memenda be ya no pa no wotweken na wahye asenti yentuom ni kai na eda memenda ye fa ye ni enkyeremu e wodome Save More Shopping Center grounds wada na yenkwaje eye free of charge yenye kapre enye sempoa Mame akosia ago aboaje oba padondo hima Reverend Minister me ba jo me mo akwaba Lejusu me pa na ho te say wado children ye ho ye pa wo hasen na nso nyame adom me ho ye pa ene sompa wo na aye panyin so agya ye se ode hia anko akọ adwane enti soma na e ba ye ne mpanyimfo ne na ase na wo se wo e na wo kontie na yate wo hwe so ye nim se wo ni bresa na wo suku ya okwaje ntete ye wo ho KUST senior high assistant headmaster enenne maka nsa wo babampo na ne nsa deda ne mpoko aso a wo twetwetwetwe ne asemi edika na ewo se ye ba wo nchen ne ye begesen na obeka e de afasa asem wese ho abewetia me da se na me da wa bedwafo ase ene producers nyase se wo mama kwanya se asema abeya yedi nkomo wo manyimu no nso menche madwene e wo ho na mefa akonya so na machia ye tiefo nyina ne titru MWHO BORۿ omo mutie na debia wo so munya ho mfaso na bo wo mabrabo no nyame insha wo mu bebre amen obaba asem we emra no mo pem 5:30 p.m. hot bite kasebo me kan ho asem na na ye kan kasebo nti be to me so nti me ka tell me ankasa me adult children mu ba ko kodi se on send me na ye tie sompa and on send video na me WhatsApp na me hu se bi sitie na ni boss no me we ho pa de nti me we ho ye ne di kan no University Senior High School school I want to call him maybe a chum na your friend no Texec I want to call you uniform grano white and blue tinere dia ye ka se we obi a wunni hunia e bia na amotom no na asene na ye she duane an inspector ni aya de na wo she sagbe no headmaster no dan no Mr. Boama sagbe me na me akota me costume ho na me kai semre bi me kan ye be sia sem so na ko se Benke University Suapono College University of Science and Technology I want to be alma mater by Sabra and me kwani nse
Mekoke University, but now they a school for me and I see a school. The Mekoke University, Siapomo, I couldn't have one. A man who say, yes, school was a now, your family senior told me and any baby. Now, Senna, your headmaster, Mr. Boama. Now, or to get my urban museum. Now, one of them have more campus, some of the one is who, if I tell you, no society in a good game. SOMPA FM campus, and up assembly, and will be in a bedroom, shy a man will be able to say yes. Sir, abuse my family, and so say. Free all campus, I could be campus, or Cocopedia. If you know my less than a six that I've been from one. Now, you're SSS. It's near a senior high school, near a job, a year, senior secondary certificate, senior high school. 80 of the boy, and my family, who you knew we, but anyone about Panay. It is a it's the Bible, see Jimmy, but Kakodakuma home. Nyansa bar and it's no one can say you Jimmy bar or Nyansa bar. It will be a bar, assembly one will be Nyansa bar. It is shying. You knew me, yes, say a classmate and me, you about the shot, the chimpy, and so and no at the Nyansa be right. And you say, K.N. West Senior High School, as I may take second. Would you mess to one of my opinions? The only now, as I headmaster, Mr. Boama, now we are very disciplined. You know, over yesterday, when you born, so only crab it. That's a BBR was in order. And a many poor video necessary assistant headmaster, Mr. Aiden. I mean, it didn't crown. I found the familiar Kakraman, even though school in the year, and you know, crown, and 20 years of grabber. It's a check, it's but now, the daily you be as a minimum, either as a new teaching, as I say, it be a now, yes, Mr. Adrian, as a minimum, but if I know something, if you bring any more videos, so. Or you may be something, and you're free in your bedroom. You're free in your bedroom. It's a young person. So, what's good more crown and what flowers say? What flowers say? What go beyond the boundaries? Our school has said, no, what okay, anyway, teach your poor crown. You're not crabbing in our crown was about headmaster at you at Ubegina bedroom. Assembly, school assembly, at your chimba. And my dear school campus one and better. SOMPA FM. Say, assistant headmaster, Chinidi Aquata, the corner office, the sources of the nothing. 80 Abroti and Yamushi Meta, and I'm saying, where they are not scheduled. Never be today. It's your papa. And no, every year, MkszBORĥ ASEM Jimmy, Mr. Black, that is right. And I just think China cry better for us. What can send this out here? You have a problem or maybe more than any maso. Social can't be never be pro, but he ain't had the maso. I'm the politician who would take a woman who would get any here. But the social can't be a system of bravo feedy, sorry, they say, but Second and Yemen 19 and Yemen pro. You can our member pro and mere pro and what I'm associated to woman. And in way, if the man is not pro and not papa and so pro, if you get no whatever Marcodano, your best school moons to swap, and Yama say, and Yama jeans a moon, your consort and sorrow would not send them my air, and also so almost the identity capet. Your common say the gym and not a common the same one, and also so almost the identity in Comina. It was a and Yama beats and you in the end of video in the band and say, Mr. Black and some okay, the best he would say, on my net, she a 600 bravo pemono. But if you can watch them and not a drawing. Now, headmaster video, a assistant headmaster with a video, and you would never see a video. I never knew who would see a video. Now, your video with a movie, now on Saturday, I don't know for so. Now, we need me and enough.
Now we mean no. Sabana na adwen ko akire ntina nyam se na ni ama no so. As I say, with the education service forces almost someone removing from office for investigation. Yes, you should not do the decree. Okay. If you are not one, if you are not watching, but I said, headmaster, but I don't understand. Because we're out doing the whole power. Obama could I get worried. Can you say? I could get worried that you want to see. Can you anticipate which name I could get worried about between one group? I say, former minister there. Oh, no, in the side chick. Modding. The side chick. Daniel. SOMPA FM. Wait, let the Abrabo feed you bedroom. Abrabo feed him a good 1 month. And look in the Bible, reading one dance say, adultery, it means a bema turning into a loaf of bread. It means we have to say pan, bema canteen can found. It means we have to say pan, no tia. Anna a drama more a papa again. We did it for a year or ma. They said them go up there with the other to see me. I could not know so inform you the honor. They say picture between them social media. You have local crime and within building. I could not see the enemy for public. And also you are fine. Even though say Ghana education service will be in I mean, I'm blocking a issue per se. No, Papa may you never see a free message. I'm about them. You'll be assembly. I have the same year pretty free. If I don't want to come in now, the partition. You're the kind. Check your one casa. Check your own common second. Some Kodanda money will move you. A quite better move for sort of thing. Now, Miss Slooping and a modern man could the Bible say. Shakodana Koya won't for so. Proverbs 22:6. Yeah, Kenya Mia Samson, if you would say, I know the Bibia, number the I am Bible, Bibia, and the Bible, the Pacho. Bible assembly woman with the end of the ball, bra, M1. The Bible cut the way and win me. Not how could I do the Janin in India. How could I know my many papa won't told. Bible no cut who or bad time is actually Obanakoya one for so. Now that you went through one of the which I could down in your slow and your brother papa. I don't think I could I want to be performed. But why not one M1 the Bible look at the Jimmy and Cassa. Yet the walk on die, but I could not come. A young Saba and a better no. That's what about time. Only Ukrus and what the young Saba and such a Kodano more. Bruno Brockman was spared the war sport the child. Then I'm not saying I could not tell you about any what second one. You try a team through assembly through. Yan certificate the photograph university. A one in common university. And now why am I and Tiakra said about SOMPA FM. You didn't know something. I mean, it's because I could not know the man I could not engineer. Yes, and Yankupon no back could only use Sakodan walk banner. But no more the very asking Jimmy, it is no the 1 year. If you go back to the hour, and yet at the 10 or the mouth of you. And yet, and on American men can't say, and Mr. Bunch in a year as one and as I could have only name of you are familiar. Okay. And we are familiar as a Dutch Sakodano is free walk on so call Beba. If the wood dear a baby walk on him. Would dear a baby. If you don't set up on a mediocre secondary school, you can go for himself. When I made a choice, I might idea when you know you're 18 years and after 16 years. Now, we'll do school now, will be echo cancer, you'll be with me a faculty and all. So, who would put down why you want with you? If there's only a what with you, but when I want to say, I did my best. I did my best. Me Panuana, a sobrachi, and only the can you shoot a prayer for Swati and Manu. They are tossing me, you know. Open pay a man. Let me say, Papa, and quantity enough from people back home, and sent me to them nearly. And by bomb my meeting about situation. And Corana, do Mamma Mino. I am the person that she, and so will to me yet, the young war. And Corana could score me, but we're ready the war. And Corana Pia Mino, and so over. It makes so that this will be mobile. Now cover my children with your mercy. Now order my children's steps, because Bible says the steps of a good man are ordered by God. Open Payama Uma. And I would have done a life of what any other day, they are done a conconsa. And I would have done it now, and also would have done a cape. The woman is a cassette, dear, no one from the Mistonia, brother, pan and Bible, Ma, a king. If the Japadia Cassia will be the Amauba,
ɛyɛ nyamesuro ɔsi the fear of God is the beginning of wisdom nyamesuro ahyɛseɛ ɛne nyansa ahyɛseɛ nyansa ahyɛseɛ ne nyamesuro eti akwadaa biara no sɛ wopɛ sɛ wobɛhu nyansa a ɛyɛ nyame na wode ma no eti ɔsi nyansa ahyɛseɛ na ne nyamesuro eti sɛ wɔmfa nyamesuro ama wo ba no na ɛkyerɛ sɛ gyimi kwan so na ɔnam no nanso wode nyamesuro ma no a na ɛkyerɛ sɛ akwadaa no wokyerɛ no kwan pa a wɔfa so a daakye ɛbɛtumi aboa no yie ɛwɔ ne kwantempɔn so eti yɛnhyɛ no nso saa ɛna deɛ ɛkɔ so biem sɛ woyɛ ɔbaatan a ɛyɛ susugye wo ba di woyɛ ɔbaatan a susugye wo ba di ɛyɛ susugye wo ba di obi wɔ hɔ a sɛ yɛbɛka sɛm sɛ sɛ monya meba ntimi nyɛ saa susugye wo ba di ɛfie yɛ sɔ no ne yɛ nim nneɛma a ne yɛyɛ a ne yɛ maame ne yɛ papa no ne ɔmu nim susugye wo ba di hyehyɛ nnamfofo a wo ba ne wɔn nam hyehyɛ nnamfofo a wo ba ne wɔn nam oba free school ba na bibi hyɛ ne baagi na nyɛ na wode maa no a busa nti wɔnyɛ free hɛn na tɔkɔ school mu susugye wo ba di oba bɛka kyerɛ wo sɛ an teacher ni wei wɔn mpɛma sɛ wɔn abɔ bia mɛ nkɔ na ne teacher ni ne nkɔkɔ okay because ebi a na akɔda no wɔboa na Mr. Black ɛka asɛm bi sɛ odimi ka bɛ bɔɔ ne maame ama ne yɛ sɛ ne papa abɔ no sɛ wɔwi ade saa adeɛ no ɔno nso na wi no obɛtwa atorɔ sɛ ne pa ne maame nso wɔmi ahye ne maame kɔ na ɔne ne papa no kɔkɔ yɛ bɔ ne papa no awareɛ na anyɛ yie eti susugye wo ba di nkɔdaa wɔ nkɔdaa bɔ ne nsɛm ne gyimi bi bata ɔma kɔma ho okay eti yɛnya ahyɛ yie ɛwɔ saa kwan no so ɛno ɛyɛ abaatan no ɛdeɛ no ne bi ɛtɔ so bi mu nsɔre ne yɛbɛhyerɛ wɔ mu ada yɛba asɔre yɛde nkɔdaa ne ba Sunday school nkyerɛkyerɛ no wɔn nyaa sɛ wɔn de ayɛ yɛama ɔtɔfe ne yɛde cartoons aba bɛsi wɔ anim sɛ nkɔdaa no hyɛ no yɛ Sunday school daabi Sunday school no wɔn kyerɛkyerɛ nkɔdaa no kwan a ɛsɛ sɛ nkɔdaa no ba sɛ ɛhɔ na akɔdaa no kɔdi agorɔ ɛhɔ na akɔdaa no yɛkɔma no tɔfe ɛhɔ na akɔdaa no kɔ akɔhwɛ movie daabi yɛma Sunday school ne nya nkyerɛkyerɛ ɛne abrabɔ pa moral education a na sɛ ɛyɛ school mu ne yɛ teacher ne yɛmfa bi mmra asɔre mu no moral education a nsɔre ɛne ekuo ahodoɔ dea eti nsɔre nso ɛwɔ asɛdeɛ wɔ ho na de etwa to nwoma sua na ankasa Ghana Education Service wɔn mu sɛ wɔn ho sɛ because when you're the first time a yɛte sansi mu okay social media baayɛ yɛnhwɛ videos a nkwadaa yɛ ɛde bɛkyerɛ sɛ wokae a His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo wɔ ɛte adwa mu nkwadaa bi bɛyɛ video didi na tɛm na wɔn wɔ secondary school ɛma saa nkwadaa no yɛ suspended wɔ mu recently nkwadaa wɔn yɛ secondary school yɛ video ɛma video no wɔn ka wɔn sɛ ɛmaa ne mmarima warefo wɔn nyina yie mu kuro nom na yɛba abɛdi wɔn akyi nkwadaa nketewa afei na wɔn mu wie school no wɔn de camera si wɔn ani so wɔn mfɛreɛ ɛka sɛ ae wɔn awie school wɔn ba wɔn kɔda ase aba wɔn kɔba ɛmaa warefo wɔn nyina yie mu kuro nom ɛde yɛba abɛdi wɔn akyi yɛfiri hin na yɛbɛdi wɔn ase okay Ghana Education Service yɛwɔ wɔn wɔ asodie kɛseɛ paa sukuu no wɔn ahyehyɛ mbra sɛ ne kwan sɛ nkwadaa no de phone ɛba di sɛ bi a wadu secondary school ne koraa no yam ɛna obi frɛ wo a wobɛtumi afrɛ saa na wɔn aka but yɛnhyɛ nkwadaa wɔn tumi de secondary school wɔn kɔtakuta phone so school mu ɛba no sɛ sub discipline na wɔyi okay ɛdɛn na nkwadaa wɔkɔ school mu akɔkɔ so adeɛ okuta smartphone a wobɛtumi abrɛ so ɛtumi de ahyɛ pono ɛde ahyɛ nneɛma hu no ɛba no sɛ efiri ne ɛba bɛduru hɛ saa discipline no wɔn mpɛgya wɔn mu wɔn hyɛ wɔn ɛnyɛ ho adwuma ɛna imagine sɛ wɔyɛ assistant headmaster ɛna ɔkyerɛkyerɛ ni yɛ assistant headmaster mu a so ɔkyerɛkyerɛ ni na ɛyɛ bi sɛ ya assistant headmaster no nso yɛ bi eti ɔkyerɛkyerɛ ni ne deɛ na ɔbɛtumi ayɛ no akyerɛkyerɛfoɔ a yɛte so wɔn ne nkwadaa da ɛdi anam otuo ɛna Ghana Education Service wɔn tu bi afa ho okay ataso mo bɔn so bi kɔ so anaa ɛyɛ adeɛ a ne gyi bi sɛ yɛhyɛ hɔ no a ebɛtumi aboa na moral education no yɛho sɛ curriculum no sɛ ɛyɛ optional first no na ɛyɛ nhyɛ sɛ ɛyɛ moral education yɛnsa mfa mmerɛ biem na moral education yɛnyɛ from nkɔlaaberɛm to the university level nyinaa ɛfi sɛ akwadaa no wɔma no pen na wɔma no moral education a wɔde pen no bɛba abɛwia wo sɛ akwadaa no wɔma no intellectually sɛ onimadeɛ na sɛ morally ɔyɛ bankrupt akwadaa no saa akwadaa no a because sɛ ɔyɛ morally bankrupt ɔbɛba bɛha wɔyɛ corrupt ɛwɔ na tenka mu no ne suban mu a
akoda ne baba be kromfo atia. Okay. It means focus only on giving them education. Say you blow one woman and woman seeing in a so. Name abrabo pa and no unto you first canton. Yes, you better and Kodano was our consul school. It's where the baby be in social cancan. Baby, a dreamy. In the way now, but the tip of the iceberg. It's deeper than what we are seeing. Because you know how long why is sense buying? Okay. Because as a make any be a familiar. Mr. I Charles Akwasi Edu. SOMPA FM. Mate Obapa Wadaroma my young Fawinsi Hayana and Professor Ebetuye na Yanshe. Yadasa pass a so Waji and Swama within church ne or suggestions a bit to me abwabasa and a boy for some ya ekoso a what young woman swim a bit to me a few young Pongo show. Obia Joso, Ebusia Yankasaya Mame Yadiana, Mame Akosia Ago Abuaje, Akosia Shra, and na Yako Equotie no. Wadrin Shre, a was Semun Sene saying, Ususia and is saying 0260 196064, 0260 196064, and a 0260 196065. 0260 196065. Ma yenko we homra. Me pacho good afternoon, din baby akasa free. Good afternoon, do ni otama. Hey, mpacho na muti se me dofo. Me no me ye pa. Ma yenko ye brenet ya ye wadwe nchira wa asemi ho. Wona wa ye ma be na ko. Wa mama me akasa ka 19 minutes ka me ka chiro. Ah, kafra. Na de makanyina o gero de mo pana samba papa nan kwa na mo da asem nya atoro so na gero so e na me se nkwada ne de o ka o masem a wonwie o me se mo susu asem ne ka ko piki ene na sa amapo de mo ne du papa no sa ene be chat dress wo na so ono na ye panyimu do the do wo gina we baby a wati fie do be kwa akọfa akwada abobo nse we se ama wasa de fo asi uso ayo enti fani sa akwada ne de wo ye immature onyini ye enti wo na wonim nyansa sa wati maseye eno nti na ye ka ne sa nkola ne de boarding house wo wale na wo ya madadu ukunu akwatena boarding house wo wu me pa cho good afternoon di baby akasa free. Hello. I just want to say, your man said, to see, and Canadian Cynthia, and the one that idea, obviously, the same level, and the woman in Nacolama, no one so on the woman of Colam, and to flower for SOMPA FM. Okay. Yatema, yana wase. Ya no ase na nkura ne bi nso so kura nto opamata na wakura se de okwa obesa kobu ano obefia no asasa ne. Good afternoon din baby akasa free pacho obetimi abaso 0260 196064 0260 196064 and 0260 196065 0260 196065. Hello, good afternoon. Medofon Pacho ma how din baby akasa free. Yay. Hello. Man uniform non sam rebim. Wadaro ma fache yen obetimi asaba 0260 196064. Hello, good afternoon. Pacho din baby akasa free. Menti afidie no adaroma yankasa amfa phone mtwe ho fra afidie no ho ne yankasa Yenina ye tie SOMPA. Oka
kasa but o kasa no ye nte kola menim baby a wugina fa che yen obetimi aba so 0260196064 and 0260196065 na yentimi enko yenim ebusia na yemfa aseda no ebi ensoma endpoint homeopathic clinic ahoto fie yenko we say womra me ba good afternoon din baby akase free. Hello. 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 Udin baby akase free. Matchen kasa free and friend Vic. Stavik bacho mi entie wa. Bacho mo chat mo ka say awofo ndi e je say omo ntwitwe omo man embe omo. Bacho mi ebi wo mi fie. Mi ankasa maame. Omo ya sa bushimi ni akotwa e de akoshe baby a enche ta fan for. Na o ka abofan asempe. Na maame mo mu bu afu. O ka abofan asempe. Na maame mo bu afu nti etata bia efra wo ko na kata. SOMPA FM. Me sorry I'm from me dofo. Awofo no de ebi dodo na afri wonom. Ya fa ni nyina. Amata se ma no me nya fan. Ani me kan. Na ngwa fu nto me nya fan. Omo no nya fan ya. Tena obe ye be kasa. Why? Ebekasa wo de wa ye onyame so adwuma ebusia ye de course ni nyina esiama ye nam nyina mo ase se mo nso mo de bi eba ye de si ase nom obi a hye bresha nsem na de bia obeye bia na ho nsunsuan so wo ntimpacho ya wo ye bibia na wa hye nso na wa hwe ye wo kwan a wonam so no so ye sori adwa so ma professor de labochi ababefa adwa no na for golden country dwumedie no watimi de atoa so de ama hwe netie bi na ebetimi abo mo wasem your production line no 0509 438463 0509 438463 yes sorry dear happy birthday ko de ama Queen Hannah founder edema unique ladies UK mi ankasa mi nua ba prekope ene East London and na wona ye adwuma wo St Thomas Hospital. It's your birthday, Queen. Enjoy yourself to the fullest. Onyankopon ko so ensure na oma kwatenti anwodeni apomdi wo executives. We love you so much. Ye be kasa na ya hwe birthday gift no so de be ko anti abusuan di si he ya kra mu nyina adamo ase. Endpoint homeopathic clinic. Ghana had the obi enim sesa ye prostate. Na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na ye endpoint homeopathic clinic. Anase ye kidney, ye liver problem. Wo fa baby ena adjujo. Na de fa ne premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra endpoint homeopathic clinic na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Ye endpoint homeopathic clinic. Wo mo da mufua. Yare bia